Papa maneso. Hey. What jaso? Yo. And the boy dem ti me nko. Eni enko mi shewu. Ene me she nko bu. Yeah, afere. Onu ankasa watwe asan. Ozo wotimi nto aso bi. Mama ni saso. Okay, ti abusiafo. Hunu bre na aso no. Onim se ketechewo ebre ni nti ana akosua mmoa na kakra. Ha. Mumfa nche nya de peno no. Ade na ato ye ni. Na wiase nso ade to wani a enye wonko ana wuyi. Nti esese ajamfo enso ba na omo ebeboa ye. Nti babi a aduru no. Mehwe se meja ha ede ama akosua na akosua nso atoa so. Ye wi a meba na ede katecha obre no abre wansana Apostle Paul Kofi Ajikum of Ajikum no watrase awozia tof adaroma mamintio bedasi ebushafo yeda munyina mwase sedane de nyina munya akoma panya abotire na muti Sompa 93.1 FM titiru ne se enwe no 9 abo na ekeka kwa kobo ne no nsia so yeda mwase pa ngoma ayato ne din enen subio ena yeguso ayekenkan ye no hye no se akoda friend se Kofi Brenya na o maame dia o mawu nti okwaje ni frinsuo so eno na ama o hawo ne amane bebre no ahyase etoto awofo no a wo mu enhunu wo mu ho ano na enene ye ba behwese aso sisi Kofi akosuku ne tirinwa na aye mpesempese na chechefo na kotwa agu se wo mu soso saade no so suku nim eno na ama o maame efri ayi ase me cha kwantu no okoye no ababa pie eso a chese oye ho hwe a enye ye biem nti enene ye ba behwese aso o maame ne ba waba no ede na muntu enu betumi etu afa ho enen so biem yenhyase nti enu abana efri ayi a wokoye onu okunu ekoye na se ebae ema wo mo ewo krotia no ena nipa binum yi won maso tire se babia ne ba no da na nyakura na hometesam ne se tichani asanso asini tire ho kwabo Sompa 93.1 wabra ni tini kwa se yedi yiwan eka nti eye ne yeye ema wo ko tichani ne ho ema mo so ye se akora ne ho ye na owode yonko e friend se adwo adonko ho nti wonko ho anokwa obatan obaboso koi na abra okudru ya okohu ne ba no nyame anim ni yam hye ne pa onsi ase akora ne ntire wo nyina kwabo afei akoda wo ja no ho akwa yie na ne ho dendenden no n'anim nyina soasoa ya kyese wo ye ne ho hwe nyi nti ne bufui ena oso akora ne nsa so ne ikosuku mu ho na wakodi master ne djuma pa so obi de ne ba brewo na wo na sabio wadwene mu do a wo beyi akora ne ti nti wode akora no kosuku nim ekokeka na dwene kire master no ewie no kire sese ne ba no ho gu nsu gu nkra obisa no ade bia beto ne ba no wa brabum bia sa akora ne be yare se obewu master no a woyi ne tie no wonu bebisa akora ne ekra de afri no ho nti dede ne koso a ema awofo bia omotwa suku no wahia bai setele ne ntentam to mo kofra wo hina wo kuro nim ema na nanso baabi anaba ye no obehu de koso ema wo ye se eno abana ne ba no eno okunu nyina amra hemfie na wo mekire mu de ntia ama na kwa akoba ne sasan se asam no kora no wonte
afei na ye nipa bi afrɛ no a ama ɔde n'ani abɛhu no ɔyɛ ne saa akɔkyerɛkyerɛ mu ɛma na nahu deɛ kɔ so nyinaa ɛno no na maseta a wɔda sukuu n'ano no agya ni made ɛkɔ ɔhene no hɔ ɛne mpanyimfo kɔhyia a ɛkyerɛ sɛ Sompa 93.1. ɛfiri berɛ a wɔbɛɛ sukuu no mu no ne ho ntɔɔ no da yawo deɛ wafa bi mu paa ɛwɔ nkɔdaa no ne awofoɔ bi no nsa no na wɔno deɛ adeɛ baako pɛ no wɔhwehwɛ sɛ daakye yɛbɛnya sukuu ni akɔdaa bi a baa bɛyɛ krakyeni sɛ tikyani lɔya dɔkota ne deɛ kaka ho na wɔno master no akɔto ne baabi a kyɛ sɛ wakye ne fɛw so Sompa nti nyɛ ne bɔne so 93.1. koraa sɛ wɔde atia nkɔdaa no anaa biribi a ɛte saa afei wɔma na hunu sɛ nneɛma bi rekɔ so ɛwɔ sukuu no mu a ɛberɛ no awie du sɛ yɛtumi ɛyɛ nsesaeɛ ɛwɔ mu wɔse ɛne wohwɛ mu a yɛwɔ sukuufoɔ dodoɔ no a wɔ hɔ no mu a wɔma bɛn paa wɔn mu nimadeɛ nanso so ɛnam sɛ ɛhɔ akɔyɛ kuro a afuom dwuma dɔɔso nti no ɛyɛ na awofoɔ dodoɔ no asu wɔn mu sika ho nti nke bɛtumi Sompa a 93.1. wɔn gyegye tuo bi na wɔmfa mmɔ saa nkɔdaa no ho ɛbra na nka deɛ ɔkan deɛ na ne kwan so ano nanso ebinom ne na anya adwene ebinom nso ne yɛ adwene nti nananom nso esu adwene no a ne kɔ wie sɛ ɛne na wɔ biara yɛ a wo afuo hɔ biara no sɛ yɛ kookoofuo sɛ yɛ deɛ yi ɛberɛ no so na wote na wokɔtɔn no sika ba na wate sika no bi de aba bɛtɔ Sompa 93.1. sɛne ɛbɛyɛ a nkɔdaa no yɛbɛtumi de abɔ wɔm ho bra saa berɛ no muo no nso na ɛno abena ɛde ne baa ɛfrɛ no sɛ kofi brɛnya aduru kɔmfoɔ no hɔ dadaada wɔkɔ akɔbɔ amanneɛ sɛ deɛ ne ba no yɛayɛ ne tiri ho nie nti wɔkɔkɔdurui ma akɔmfoɔ no yɛ sɛ agye sɛ wɔn yiyi musuo bi ne adeadeɛ a na wɔbɛgye wɔn mo ɛyɛ nkosua yi maako Sompa 24 93.1. ebiem wɔbɛsan so agye wɔn sika paapere dwan yi bi na wagye wɔn dwan pa a wɔtua dua ɛno ne nneɛma a wɔde ba bɛyi musuo no awofoɔ nso koraa te wɔ koraa yi kaprɛ mɔtoro ɛne nam asetɛ wɔ hona mane paa wɔn ne de ɛwɔ sukuu nim ɛna nso biem yɛmfa asedama one family clinic pain expert no abusua okɔtwifo pra so asemfo su agona so aduro mankasim anase kumase patase st junction wadaman sport hɔ no mu ano a one family clinic yɛ hɔ no pain expert onom pem wosisi waposo wada sɔre ana ho twetwe kɔne yɛnhwɛ wo 0546 68 another 6817 0546 68 another 6817 na Westco at 100 abusua Westco at 100 Wesley College of Education wɔn na anya mfie no wɔ ha no ɛnam so nti Methodist Church Ghana ɛne Wesley College of Education mpanyinfoɔ ɛto nsa de afra adɔfoɔ nyinaa awofoɔ ɛno akyi no obi a wabɛ sukuu wɔ hɔ panyin a wawie o students nyinaa yɛto nsa afra mu sɛ nyame yɛ adom a November abosom de ɛtɔ so dunkono ebesi damemenda wɔn di dwumadie no kyenkyerenkyen ɛwɔ Westco campus hɔ no mu ano pa no nkono na wɔn mahyɛseɛ wato nsa afra mpanyinfoɔ atitiriw ɛne ani ntini yɛ asanteme awura yi rotumfoɔ sɛ tutu ɛne napamfo wɔn nso ka ho bie fa ho bagyim na mua wo na dwumadie die kɔba ne sɛ yɛ a ayɛ na ɛtetie bebree a ɛwɔ mu so mpa akyɛdeɛ nso ni abusua fa wo deɛ bra ne egu so agyegye ɛnkyɛ na aburo nya no
yɛsi ne dua na yɛsi ahyɛ ase a ne sa wode yɛka ho a na ɛso agyanka bɛsere obɛdidi ɔbɛnom ɔno so bɛmee paa yɛahoma no yɛ 0598 559 802 ɛdin a bɛba yɛ Terra1 Media anaasɛ Blessed Foster 0598 559 802 na sɛ wopɛ sɛ wowɔ nneɛma bi yɛbabɛgye ne yɛde ɛka yɛkyɛdeɛ no ho nso a adaroma ɛno nso ahoma no nie 0244 834 838 0244 834 838 and then so bio tough akosia medasi yekoso akaya do for say nyankopon ya adoma ketechew na yi no eye ochena na otwe ewo asokore mampon yesra dofo ene ejamfo say omumeboaye okay school fees medame ho na ketechew brena aso no yentie ne nwom no kakra bi yewi a mema kwan ene apostle ewo haidie be sima ba ko mienu nia onim fa ketechew ho obeka owi a mabia ho ana ma wonso awo abonten no ketechew mre no wadi adanse medame ho aba Terra1 Media Sompa TV ne Sompa FM Anopa asemo atuye Bejimi honyo Edafo pa kanchi Rantia hina ma mejimi honyo kurai Edafo pa kanchi Ipata meni baby empatae Odofu wadi nisuwa Sompa, the dear Auntie Sompa, maybe the beer, Daboni, and Pharmacy, from her to Tubicon Cassibi. And today, I have to know swimming. A dear banana from a memoir, the Samarantia in the Corono. So now, when I never change to the who I never part upon a day of Terra1 Media munio asante mai munio ha me mai gana munio ye munio na munio bio ekia eni na ye ekaya sama chere weni man 88 wow mejimi honyo Tofiakwa rantia hina ma mejimi honyo kurai Many baby empathy. The science Jeff, Atapo, and the sports have been the food in us. Gratia, you didn't win you. Antia, you know, when you cry. Some purpose and any day, Papa. Brother Stone. Man 88 Catechia. Yeah, now no ya na miti no wasi aburi. Kesi na yere. Natia hini ready program no kwa wase make long time. Sena wo pampa. Catechia dem be Junior man. Anya
abusiafo asɛm a yɛka no ɛnyɛ nkwada asɛm ɛyɛ nokore sɛ dua bi abu ɔkwae ase na nyɛ dua bi kɛkɛ dua a ɛwɔ dutan ewiase de obi abewu Adam wui Abraham wui Job wawu na hwan na bɛkyere bɔ para owu bi wɔ hɔ a ɛya wei ɛyɛ kɛtɛkyɛw brɛ Apostle Paul Kofi Ajekum wɔ ha panyimfo si yɛnsa kokromutie ho ɛmmɔpɔ oni no ɔyɛ nsɛmtwerɛni no ɔte hɔ no babi ɔha aseɛ no ɔka na bakɔsɛm a wobɛhu sɛ yes wayɛ bi papa me nsa mu akɔ aba biom meje so mu fa kyɛ me na mehu sɛ wayɛ din ya obi wɔ makoma mu ya me wo tumi bi a metumi afrɛ awufo aba nkwamu a ya ka kɛtɛkyɛw mɛfrɛ no ba da wano ase aha yɛn papa aha yɛn fi sɛ bra ɛba sɛ ni so ade huni ba ɛsɛ sɛ wotu anamo yi ya me kura de na menim sɛ odi akotino papa so wabrɛ o sɛ me hu no over 20 years te akosia ɛyɛ Mr. Chumesi ɔnya no baabi kro tek ɛna ne titiriw na na ɔsɛ sibe okay na ɔsɛ sibe me mende bia na mekɔ na na so ahyɛn ma papa no otumifo na ɔsɛ yaw okay bonsu na yaw sɛ ya aware pa yɛ ni brɛ aprɛ ni brɛ wono de ɔhu sɛ yɛka ne sɛ wo kase hima ne skills na ba ye ɔno sɛ ko waka watwa mu awko yɛrɛ ɔnam touch line usro aba mi die o afa bi anya se de kora awre ho beku ye nana ɛna o discover me okay ɛna o shame me nkran sɛ adom ne kuta me no ɛnya Sunday mu nkwa wow me ana me hu ne sa okay enti me nda bia o mama kwanya na me kɔ na naso okay so no wadi hine pen enti hu sɛ o papa ye o hene ba no yeah na nani agye sɛ obɛkyerɛkyerɛ me sɛ ne amanneɛ ne radio sɛm ne adeɛ enti ne kyɛ sɛ menya ho bi a me nda me kɔ na wakyerɛkyerɛ me a twi kasa ne ayɛka ne ayɛnka ne nasefo enti ɔde me kɔkyerɛ adwuma panyi sɛ na kɔda wanya no ne ɔpɛ sɛ wɔde ne wura radio mu wɔtete no okay enti egu so a one day bi ɔwa na gya so yɛbɛnya classmate kyɛ sɛ ɔfoforɔ nso abɛka ho ɔfoforɔ no mekɔyɛ a ɛyɛ nana kɛtɛkyɛw saa berɛ no ne yɛfrɛ no mmeranteɛ hene na ahennie no ɛmbae okay enti ɔbaeɛ no ne first week na mehu sɛ papa ne serious wow ɔyɛ serious ɔde sɛ mba panyin no sɛ ɔacte a wohu sɛ ɔputu seriousness in acting okay enti ɔma wohunu saa sɛ acting is real okay saa na mehu nana enti ɛma awarepa yɛ aniberɛ no ɛgya bam because na team no ayɛ strong ɛsɛ ɔno so de sunsum foforɔ asan bɛka ho mamontum foforɔ bia bɛwura deɛ no mu nti na maame baako ka ɔno no yɛ teacher panyin okay nti yɛ miɛnsa ankyɛ ɛna akɔntuo yi ɛhyɛ se yɛde ne nam a firi ha kusia saa nti bere bi a mɛba Ghana no mɛkɔ hɔ na menkɔto no ɛna ɛdidi mu a nti after over 20 years for the first time I'm here no Sompa ha to whom me nani je papa so we share ni nua enu ti na ha me no yeah if you say team bia no mo ball na won mo akwade the ball bo no a wo mo nim send information o mo bɔ no fa no na ba kokopra on say basa mo a mo nim team nani so na wo hu pese Matias ya papa na hadwene if you say ade no ye hyehyɛ ne dem ansa na ba bontene ayi nim
kwani e be fa so a radio ni television be man homene so na etime dum pompon so a sebi obi odin hu wura mu no ne taku ne sempoa enye kwa na all of a sudden enti media nipa kro bo mama ne me kan say woboa it can never happen was it papa no kre it was a shock now what you to say was it a Thursday Thursday what na what me fira no pa aman yodwumadi ni so ana me yese me kohwehwe abrowa nana yeah eviso mu nyina akoye moa e wontitie ni mbra na e wo check ni ade ami duro me ne no di eho enkobo ho na me kan se ja me ko hia ayi apostle yeah you asa ni nyina kan komo no eh kwan ni etwa ti to da de ukuhia no kwan mu no ho ye nkwanta entino na nia ekosia no kwasemni papa ifra wafiri mu no se ne mehye masmase me kan no se mu tumi pa metimi frɛ ewufu free wo mu bankwamwa kame friends on sambra ahadwini papa kan sembi na ene ono na dance ya wodi afa ketecha ho no se toda obi betima bie company obi betima bie asori right obi betimi aye biribi se obi bamu a na de no asesa na man muso oyesa nipa no sa nipa ne mira ketecha oye oyesa ne tu hu ache yes say sabe obeka ye ho no mi hu se na sabe ne me yesika mpo abi na no kra de ko fa no he eni kaseme wo mu so ne say media yi akotena medie wo mu nyina ne abrochire die ne Ghana die nyina woni nipa amamska tumbotom hwan wo papa so wa pa kra asembe kra asemi se no wa wi bi akọ wi asem no ebi si do oh papa abrochire manhunu bi Ghana ha manhunu bi papa ndwaso asem we de papa ko gas papa enti no kwasem ni yesre urade se ade a ewo nanamu a wagie mu sei no onyame ma obi a obema no homene so a saa dom no bi ewo no mu a obetime replace tukuru no a eda ho no not just for Sompa but Ghana media that's it ahadwene o hi papa me da se waka saa asem se ye wotumi a ka ye beyo nanso nyame de ope bia no oye de papa we de ne de sense kakra na aba fizi na otwi de ye se ye kai ketecha kakra enti ye wie ni se ya na etie na futuo kitue bi na de okan no aya na ye pese we ni shada ye special bi wa wateda but one pay attention na man sam na all kan eti yenko ni nti keteche wasem bi anenso okan ye kitue bi te waso unti ni nyina kakra bi ena mebo e de akere oti ba cho MC afọ no mama nanko okay abusafo mama yanko ntantem tikum na medwene ensem bi na de beto bitimu ana sebo afọ na asemwe empanifo akato ho dadadada oboafo enna ne awo so mama wapeja ne awo yi ne yem aboawo pa no enna na abusafo muntie masebi ne yi de amaboafo aye nna no eye nipa boni ayefo ungratefulness nipa boni ayefo ono ana ama oboafo aye nna okenka Timothy nguma tosumenu timiansa ho koronwa am se num ho no o se ne di echi nipa beye boni ayefo ungratefulness emisi yedidi Yesu yedidi no akwata food no afi be ma panyini hwa nkrofu ba ko pene ba wo se na enkono aka no hwera de
omonye anye de Yesu ye no ho bre kakra no a Yesu ma wo ho fi ye no a na ebinum atran kwanta agege sika kakra ai omotehwi mu kane no na kokogina obi dokono ne ntenam ho a ye ma no kwakora mani nyina ho fe de kwatari nyina akọ ko ya mame dokono sei nchi nam sei na hye na fumpo mu ha wo wemene ho nsuo ti wankai bonia ye ni menim ba ko ne se onipa ampene ne wo so se wo ware ba na de obeyam oba de bia na ni nso a oba ne ungrateful sana oba so de ne se kana mu ya aduane ma ne kunu na ni anso no kofa ababa wo bia wa ye nwurunran se ayia na be ma no aye oba be ma na ungrateful ungratefulness no na boni ana sase wo edi ntrom Nyankopon se enuabe widi ntrom nyina mu ni bi ba ko nku a de monfa monsanka enso ba ko no a ore opa ma obi mfa kuku mebutu ha won ka hwe no won ko obi anko bie so e mo kaze kukui mamu mmie so pe 3.1 instinct of curiosity kwasi buoni nipa ye very very curious ade be ne wo mu anti wo se maye mmie so abusafo onipa boni aye edidi Nyankopon Deuteronomy 32 honum verse 6 ho say abrewatia betimi aye faster bia mamia Deuteronomy 32 verse 6 say Bible na be kontemu a senso mohimbu kuno ayi mo ayi no mobile phone no nipa bi o ha enta say ye de Bible guru mobile phone so because on kwase asim bi guru mobile phone so no enta say Bible ne sa ansem phone ko di afra and so 32 verse 6 Katachao nyansa pen Baba just say nyame hyeda de nyansa kasa ne adwene hyeda che nipa no question boni akofa asam abre yo ebeje mmre ansa na yenya obi a ne nseso te se papa ebeje mmre dabi anotin yankwa homa no so e na Katachao bre e na aso no me say we eyetara one media de onna Katachao eno no ye hyase adwada no ye be wie ya wada edi animu ti abusuafo ni tie wo mu nyina ne say ye bo wonka ya ka kire wo se aduana abusua wa asokore mampon ani asokore mampon hene nana onkwa so ani kunafo ani tara one media mpanyimfo se ye ton safra dofonom se ochina na wotwe Katachao yesi no se wo achirichiri a manan hawo me sha obo tara one media edibi bia beba live e wo Sompa TV so mo amwa ma no ne a mutie yen Facebook YouTube bu benya bibia live ti sa dane de yen nyina ka bomni asun Katachao na me ka kira dofo se ye be sun Katachao ye be suno ne be ma nipa hunu se nipa kese ene ekono yankwa ahoma no so 0551 931931 0548 931931 me ka kira mo se mo afri dwade ba no mo frɛ no ma obi amfrɛ ne makwan ma unua som frɛ na onni Katachao ho adanse die na oni mfa Katachao ho ne course no me mfa ne bebrebe fi se bre no ekopa 0551 931931 0551 931931 0548 931931 0548
931 unim say Ghana kora so de nsori nya gugu sa kora de a ene na che say telephone no de aya asem amamfo be bra fra eti abusiafo nia yaka nyina no say katacha obre ena aso no mami fa wontwa mu ansa na yabefa course no odwumayeni bi epedan ewo ayeduase ene kote na one ne yire ene epe ba bia tra eno ameka kire me se ye obi o ho a wote se Joseph se wotra ofi a Potiphar be dia dance aka kire se ne niam nyina ekoso owura yi ne hu ni asem pe ba bi e mane na why me ba cho number na 0242 934 864 0242 934 864 me ba cho frɛ o say on pagent ano am de tu dwa ono ano no ho fe fa no kezi na you home okay rantia hene ne kai yaka okay ni dia ne chese kwan mu atene okọ imam pa cho mo headlines no emaye na wapi ya manfo gina so eh so ama me kwan bibrebe me ba cho udi ni ba bi afra me free DJ Tofiakwa. yes sir Me fa so me ka se United from Nanapia. okay Abakani. okay abu mamiti o Mo di asama bo. oh Ka se cho je nyina ne suni pe. Tofi. Me ti ana wose kumisa. fra Ko bo se da kinu kra dia na nje nyame nyame ko kra. Nto ko pani. Enye ze Tofi. Metro se buku me state. Protest ni nya ya de. Nti se wo ha. Ma pani se meji de infe. acho aya bra beji bi ko why Ma ti Tofi. me da se me ba cho udi ni ba bi afra me free Because I friend me fear. fia kasa free hen Because I feel ni uswame. okay ma fia kata cha obre ni Kata show die obi are be fi ni kwa me fear die. Just a minute na chance ye fili o take fox there bia. fra Na oba sompa ha se ni so. Ne friend na lo ka je me se memba. No be che miska me de chance ade be cham benya 48 na so we de me kwa jin birthday ade. Ne ko ya na ode ma me. And ye din komo na me kan se be sa ba be sa nti me fia die o se o ta hwa e bia o kan me fia ma adwa na dia be de be kai me pa and say ye nya si du ma o se ye nya si watermelon mu adwa e fada ha ye si September first week ni kura o say baba na ye du no e me ma na mo hwe mo ma no me sire mo ame bo mo nkaye ke se na futuo die Yamin fa ne kransie. Me da se mafia Yakopon Shrao. Me ba cho kata cha obre ni me pa cho nso e fro say. Hello. Hello. Me ba cho udi ni ba bi afra me free. Hey, oyi ma buy that. Radio na wa on channel man nko for ma me why? That's amazing. Okay, mami ntio. Because I can say, no, the care of problem not with you. When the person that is responding to me, that they are new. Oh, that's Papa. And listen to me that. Me da se. Ye woni pa bi wo ho a, ma me nka no krenkyere wo. Ne ho dom firi nipa mu da. Nyankopon hyeda yi nipa bi saa. Nanso yɛda Nyankopon asese oba yɛrefiri honhoma yɛ yɛsa nkenye me ba cho wodi ni ba bi afra me free okay entim Noah mama ntio okay mama ntio Noah Menkunya no mjani wa kana ade biya ye na me chief wa biya right in fact to try bamo so
Mr. Na boy, my man, me ho me da se me ba cho wodi ni ba bi afra me free If you're friend, bro say sorry. I know emu na ho Your friend, kafra fache me why ola no mu na ba cho wodi ni ba bi afra me free me fa 3 course na me dey see hello Hello, mother. me ba cho e fro say na afra me free hin Me pacho, a friend for you, taxi driver. okay kwajo mama ntio Mother, me pacho, papa wait there. I'm not in the pa, me call up on the same, me papa de ma sem control ni. Because where I sorry ba, number panso ya sorry ba. okay The papa me friend me to me food ma. Okay, me tena si sumbe wana. wow Papa na futu. And check out, okay. Otu mi fono. Ni busu mi enu kra. Ana me ye magi. ko kan sem bi pa o me ba cho wodi ni ba bi afra me free Oyibo na sine le mi di wa pio that in for papa pese. okay oyibo Te say die ye be kan ni ten dia. Ne futu se ba ko kan ya mi di bo mi bra. O se abranche bi. No bad ni ja wa ko tro ba ni den ni. Abawa di bi efu na get ni bo no. Bili. Awa juma uyan. Mama die esa o ma wa juma uyan. Wa juma uyan no ba ni ja o se den ya. juma na de ne baba Ya juma na o yes onyeska oba ni sa be bi o. okay Na kete obi a juma kwa na obo wa. Me juma ni jina. Papa ni die. Ye be ka ni de bia. me da masi pi mintimi mfa call bia bium ofa ya du so no Apostle Paul Kofi Ajikum ewa ha onim se edu kwada aya na nyame de no kwa fem no mayen a na hoden wo ho a aya oba be wo yen na ya bon komo enen so papa ba ye bedi nkomo na enne no obia se wo sum nyankopon boni so pa do edo so no wo ho wodwene ho a wonte ase ti ana obisa ho se aya ensa no a wo obi aba ho no ne saa ne ma no hwanom na ewe eye hwan no mo a chese boni e koso no hwanom na edi na die nti na ye kwa asori die nti na ye kwa asori ene papa wa ha oni ebedi nkomo bara wonim mamenka enkyira wo se ayiko heba center abedan yen ayiko heba center abedan yen na tie hey me ba cho tie ono de okura ne ma mienu honam fam ene honhom fam on se unya obi a eba honam fam a ogina brane eba honhom fam nso a ogina brane asa nipa ko no suro no menkase suro no se oye kakai e kire se wo ahoden se ba honam fam a oho se ba honhom fam nso a nyame fam no ahoden so ogina ne nan so na de sanso ye hunu se sa nipa kron so ye obi a otete ahaban ene de sayade a ba cho sa nipa kron hwe no a aya fi wani nkosua mienu na hwe niye ayiko heba center ena me kan ho asem de a kire tie yade ne de afa na me benya bre na mabobɔ so de a kire ba se otie mi anwumre na uye obi a yaka o liver na o kidney ho asem a kire wo se wanya problem a ben ayiko heba center wono wo montrase uye bema o prostrate ho aka ben no na oni no monkomo na enkomo no ode wo be fa baabi bebre a wo bete ase se eya yiko fo na tie ye ma obi ayiko kwa wo
just a wire adwumaden bi ni abona baso na ba honhom fam dia wo ye bema otwetwe wo ho me ba chaw eno da nchen a to that was spiritual marriage ho asem bomoden se woni ayiko for beto kese na tie wo no mienu bi a wode abadwa so me ba chaw ba ko ye frɛ no flato ho aha flato ke heba capsules na eno no de nipa bia no immune system no edema we strong o nkwam wa tisa sojafo na wo mu no ene timi ma onya ahoden timi pa che opi bomoden se obenya enu bi anom ena osan so ayiko man heba capsules na edian ode ama no eye King Kong tama yehwe China film no yakasa obi ye King Kong a ha oboa ti wo mema yesem no akofom a me ba cho pebi na ebeboa osoro kokwan so yaso ye no ewo sepase ha na ja say buakwa road asem na making na wo de agi number no afei na wo ba na me no be hye da di no nkomo number no ye 0557 285 077 0557 285 077 and 0276 07 07 04 0276 07 07 04 bomodin na woni ayiko heba center entwetwe enkomo yenkwa ahoma ne so na meni honorable Collins Owusu Amankwa former MP Manhyia North honorable memo akwaba hello honorable okay yeah hwena ye ne honorable atwetwe nkomo honorable say otie Sompa na me bie ketehyew aha homa no oso wono so obi bi ka hey enta nsi o say former MP onye ni packet o se tofi meet o but me pesa me ka ketehyew asem ni bi honorable memo akwaba Yenia, Tofiakwa. hey senior no me ba cho me da se otie Sompa wate That's it. wadaruma yese yedi ketehyew ho nkomo na ose wo bibi ka wadaruma mamintio honorable Yo, me that's it. Yedi kai menso so mama asanteman na yako. Ntishu the man 88. Man che ya boafere. Na ya fane kakechew abusia. Ani adofo na so. Mo bibia yako se ye twajo. Se die e be twese matiti na ye ni se nyankopon na dema. Ono anso se na 3.1. Ho be na se yes bia we ni se address no in data e be share. Nti mo ma yamfa na ya se mtiche yere. Me kwani odupon kase na atutu ba ye central jumani titu ewo asante mantem ani kupon kumasi mantie hine yebo Africa techawo die mra o share ni jumadi ase ewo otekefe atonesa e de friend me efe minia aye Santiago na Argentina ye na ye be resident panelist wow enti kromo hadie obia na otie otekefam on issue any political talk show aka chere say apanino oninde kwan obefa so a obeka sesam and now command over the local language. Wow. Enti
on my program very, very rich. Na it's a chrome habit. It only say no creamy palm, na make us say. So now, morning show Cubia. Oman pay Biani Ukuma, Commander Tiada, and the free and that time we take it from. Wow. Yes, Tofiakwa. Ubisa, again, the executive producer, that time. Attack. That's all you know. Attachment. Yes. Attack also no on my SME. Just yin na so me asa yemia. Ono po de ninchi bi free adumai. Ona me papa so. Le fa free. Nti na me sa ne kwa sorry. Ni ata ne kwa sorry. Na kete chewu so kese bibia branch hini. Ye bo aferi die. Na e bapa say ye ka social issue dia. Sɛ obi sene na wɔne nipa no so wɔ hɔ ɛba sɛ yɛka honhom nsɛm a na n'adwene abɔ bi Wow. a kyerɛ sɛ ɔde nea si pɛn. I mean, he was well experienced man. Wotumi hu sɛ na osi mu akyɛ abrabɔ no so no sɛdeɛ ɛne nipa bɛhyia na wate abrabɔ ase no na ɔno no na wakom. Eti sansɛmba koraa na sɛ ɔwɔ adjudicate a nokore ni na ɛkwan a wɔde mfato ho bi ɛne obi bia asi pɛn ɛne deɛ fa ɔno ara ho ɛbɛkyerɛkyerɛ mu no na waka asɛm no awie. Nti na ɔwɔ akyɛdeɛ kɛseɛ. Oba New Mercury free we take echo New Mercury so and also so na you move be that time no na you move me personally na me move from a social commentator to a political activist. And the political talk show no na metini ekoso bi. And now, on one Cassandra Media no dinner one a religious program, so a baby or how to make us a member. Now, Mr. Somma Chad in Fa Sabi. Sa, so for no being in a quiet nimpanum be the first with you on Juma. Also, I never say, what's that film? For so many years, for FM, so Obia, named the modern more a man over for FM. And then say the Jumedia na odie na eyi hwa saa na odi n'ani munyam ebeka Sompa TV ne FM ho a eno nso so de said the nyame na meka ben force the creed ni fatana kono na akwan a ofa so edi ni juma Sompa FM, matini aka asiso dua say Paul Amantem was ne dikanfo. Ase. Mobile enche nanso so no. Obi obeba mo fidie ni so bia. So nipa ne beka no kra. Who we programmer. Obi mo kra onzuzu so mo tie no mo ka so na ye tie na ye hwe. Eti ni nyina no enhira. Amen. Me say said the Masha said, Yankopon because ati n'anim ama mo na moya can before. Amen. Nti ye nua panyini no ye papa ye ofa. Ya di nyina mranche hine ye bo afari kateche odie. Man 88. Ono man 88 no. Se ba ko ne se. Ono odane na o 88. O de ne finche mu a oye 88 o sini trasio o pejano oye 88 enti manche hine was a man of many parts na eba jumedia yedino afidie so a
woman a political issue obebo, woman a social issue obebo, woman a religious affairs issue obebo. Now you're all round personality. No crane. Onawo. Yabeda wase pa se onso wabebo Sompa abaso. Yankopon hyira wo pa se uyenua. Enti aye de no na ka bomu a ekosi ofa. Tibinim se nyame yadoma ochena na otwe. Se urade de wonkwa ene yenkwa fam yen a. Menim se nyina beka bom na yakra ofa chi. Awo yabeda wase anwumre. Bebacho Honorable Collins Owusu Amankwa, former MP, Menchia North, ono, ena medeno etwetwe nkomo straight away yenko apostle ho na yenko hye nkomo na se papa Tofi facha me na enene de mechiasie ne kwa swa ebre wo yenim se me ka cho se ne nkomo ya hase yi no menim se betimi de atwa kwara ba eboso ne se nkomo no ne atmosphere no enhye damfa pa nti meyi apaye asire twedi ampo na sana no bede body guys bi bai papa die say meyi na di ache ai ana eja Ghana nantie ne se ne ayi hu no bambo mu nsemu nti okay radio adumanya body guys bi no mo panyini mecho manfo bom ho ban kuro imo no ba kuni tia no pay no obi hu me seja akokura meba radio so obo ye hu ban na okay otika ni mo aja weda I abofo ayi hu o na so oye omo ye omadwuma anwanwa so omo ho de ne se na nye sa dia we die ye da ka se mana kwa ban na ja busa no kwa basa akwaba be microphone no me mo akwaba na ka sa mi won asire anti se wa nana de ndi hu agro kwa so no a mama di 80 years na sen ne nana nimpo okay wow mama ne from say Jesse okay Jesse okay na onse eni mo nyam so anti all that mfidi niama de obo ho modin pa sa IT obetuma tutu computer no ahihya ma o de eche asa ni eni ebeju aka hawate okay honorable akwaba ati say jere oba na kura onwoma ho mo why de twetwere na nimde ni nyansa de ye ni ho agrokura won saka e japade kese a obedidi ho ache onim se kada chew to for me machine ne mapi okay ama me hunu se ese ebo ye ho so yeah na ye hwe se bibi we mu a ye be pe nipa de kireja ehia what is one lesson ama for mu no yeah if you say metis nkofo kan say ebe din si ebenya ne seso ebe din be sanya ne seso e kan sempi nipa bia wote ase a wonwuye ne sesa utumi nya won seso mpo ansa na wawu yeah e kire the impact a wo make okay enti adesua na eja obofupa o kan say eneno ye bedi nkomo e de afa botaye anti esese kwasori yeah asudi aduma me no asori sem yeah si ekwasori yeah eni asori kroso mfaso enti metombu asetena se ya se mehwe na asem no a wodi aba no yetimi ayiyi ne sere ne abasa ne ehunu se ne ehun nsem esitie na machiche miensa ne edikan no mepese omanfo behunu definitions of church okay the purpose of going to church
And 3, benefit of being a member of a church. So what do you do? Sorry, it's a sorrow no unya home faso. Unya asore no home faso. Ewa asasi so. Enya heaven asem. Debbie. Ti say e catch teacher for say mo de makatua wo soro no. Ai. Enya no bi asem. Yesisi na yesisi wo no. Hey, ajira for muntie. Yes makatua wo soro papa say yesisi na yesisi wo. Hwe adwuma pa bie ni ho dasani ye na asasi su a ensese onya ho akatua pansa na okonya dachede. Wow. Yes, sani hu ahihye no. Okay. Na menyini se asemi se ne amacheche mu miensan ye betumi awie ni nyinara. Abi papa ewie. Na daruma akoya asori semi de ma memfa nchia ma asofo mpanimfu bi a. Okay. Beni wonu mu nyina ye ni free nyamedwuma mu. Na baby onyame de adure yo se ya na etimi kai namfonum ene adofonum enchia nkoma eye Apostle Randolph kanene efreno Apostle Kosinti. Okay. Ono owo hin sese ono no wo eho ne ya stadium. Okay. Ono ye stadium. Okay. We sofu panyia wo bodwuma ni mu ache ena Apostle Mickey Ave Apostle Osei Kufi consuming fire. Manya ntie so obo ho. Medi wonsra hweka. Na metue ni nyina. That's it. Sanso na prophet blessing na ashtan on your friend Kositubo. Okay. Ono so abodwuma ni mu ache. Okay. Mene no kwoti asori 85. Sabre kwa na amfu bi okra yenyenye mu obo. Asoro enya nkro bata bibiri. Wow. Ena Reverend James Nkrumah ewo ono ye atunsu achi ho. Ena Reverend Dr. Patrick Swami Assemblies of God. Mabane mpesu asi manchia no enye fine. Na wanya ade kra. Enye kra wonu so o maame ye honeymoon. Ena o maame hye nkom. Egu ye so se dan no de ama ya ye honeymoon no. Okay. Ye be pie ne nsenkyerene aba mpa so bai. Na nsenkyerene awa. Nsenkyerene bai. Papa. Eko ye honeymoon. Ni eko so de. Papa na nko ye bisa ho asem. No just no wanu na ka ho asem. Okay, I was here for Apostle Paul Kofi Ajekum no. Your first Dama 21st clinic the sciatica expert meka won ho asem e de achro. Eti papa si niema miensa. Enti ye kwa sorry. Nefa asori sem ho. Ehia ye papa. Ni edi kan no. Se ye ka se asori a. Asori nye dan. Eyi ni peku bi. Asori enye dan. Enye burden na isi wono. Debi. Enhia mu dan no. Nye no ni asori no. Chirokronkron eka sorry a yenye free Greek kasa ofre no ecclesia. Okay. And so what meaning? Wow. Ecclesia. Ana sichire egu ahodo ba miensa. Okay. Echire union of those who have been justified by faith in Christ. Wow. Womwa onyankopon ebu wombim. Womu nyina kuragidie baako a waka won ho abom ehia baabi poti. Okay. Ene fra won church. Enunti na so obehwe a omanfo a womoni abre dendenden samampanyin onyani so adehunu so obesi cathedral ma Christ. Odi a she Christ and yonyam no mu place importance on saniama no. Okay. Me no am your sofo na medwene politics nso kakra no me hu say the time wasn't right. Okay. The bema papa na your unpopular until they should be careful. Yeah. In their software chocho urofo ano mu di akotine wom na bi kra ke kansem bebre bi kra threaten na me threaten na nyamehwe. No kra ye ba ko pe wo wiase. Politics ni ye no. Yeah. Enti Saudi gidie be bata ho ahweye.
and you are dealing with Ghanaians. Okay. Yanya small sir. That be. You bet you maji wa koja usubrum so ni mo a. Sani etie. Na nya ya ye de ya no betima pagya wo no ya so ne de ya no de wo beba for. Okay. Enti me sending messages bebre say no. You dangerous. A wrong time. A wrong time. And a sebeba Sompa. Papa numa omun fanko outskirt of the city. Not baby omkobubuye no. Okay. Sike be komu. Any send ye be ngongran afa no. Afa ko ben election a yin sempi. Oh, WB a omu etu aman yofo fun bebre di sika hunu. Yes. Enti ya manyoni a etobri a wobetimi afa mesin ni a mesin ni betimi de watranse ama wadwene wa man yosam betimi atumpon ma da watena konya so sense wobeti professional Wamba just ma kan na to boase o se se obi ye mampani a ne mampani nko manyoni bia wobetimi afa obi ti se mesin ni na dwene mu do ana carpenter ni onko suku mpoda obetumi ama wa futuo bia wa memuo hu adwumadi abanase wa man yosama wo bedie no wo ba so manfo ni da no transfer che asem mu ntwa nto ma no so be fa professional na asem ye obi a na betumi aka asem we wo mu edi ntwe wa man yosemu ne fa ye wo mu etu wonfo. Okay. Yes. Enti no si aka sorry a na me ka ho asem no sa me kan se twura kronkron no hwe ne nhihye ya yeba adumi yase a woso nyame nchi edan o da sani de nsa asimu nanso ya manyoni sabi nyo fie sika na de ko cathedral yo man sika. Okay. Wo mo amode ye mfato ho se we ya sika cathedral bisa sebra no mo 65 years no mo sika cathedral no ma kwan te sei amanyofo hwe. Okay. No mu nchi afutupa tinese papa enya so dan pa se ye ka se yensi aso dan yesi eno de menya sure say enya na me kasatia nemum se aso dan no ye nipa dasani enyankopon tim atiasefo bi a wabu ye bimbo ja kronkron bi pai wo Golgotha ati ye ho abu ye mbim no ne yaka ye ho abom no ene ne asore no ba nya dan no enye dan no na nya ho nso na nyamete dabi onti otiemu ya ne den ko ho ye free ho a wo free ho ai asemni papa asemni bi wa to so ototo ana me ntimi ntina makonya aljo se ye free dem ho a oni ho wose wonte dan o da sanidi ni nsasimo yen ye di padua yi eho abehia ma ne se ye mu no te enti ye behia wose where 2 or 3 are gathered in my name enti ye dua se kura edua na se be ye baabi soronko kura because of momunti. Okay. Tina na Paul nom ni Peter nom no nam ewuram kura omtimi som nyankopon wo ho no sa pepepe. Okay. Ye nim ne sa ye ma edan sie hu hia ye nsin nipa no. Hey. Ye be pesika no bi ato baabi a eto de din a ye be jai adan sie no ne ye de abo mo bosia se wo mo vanya aduba na minim de asembe ba o mo nyesika wo wetuba to aso ato tithe and offering ese se nipa no hia yen if se nipa no wo mo nyina ba hwahia wo maka wo hu abomu no wo mo ne awurade asore ansan ya bedwene dan infrastructure. Okay. Papa facha me na me bisa won sam kakra ma nan hawo enye bisa me a tu pese o kire se farese me na me ye sofo ena me wasafo ma sa omo ne ye krofo enyankopon de o mama me nokure ena brekro no ano yakoto asase ena yesi asodan ebi kura ye pese ye bai mu ebi kura ye pese ya to ye bo ase to ties bi wo baabi ya pese ya to ye bo ase kura hihye nkonya bi wo baabi wo pese o kire se meme ye osofo ana me ya so panya right en sese me ma so dan no hu hia me chen asafo ma no nipa no en sese basa papa
hwɛ yɛnkɔbu dan no ho nkonta o kyerɛ nyame dabi yakra no ɔde abɛgyaeɛ no ɔde no mogya atɔn abɔden afrɛ wɔn afiri musuaku ahodoɔ mu abu wɔn bem nam gyidi a wɔn agye Kristo Yesu adi no ɔde wɔn abɛgyaeɛ si yɛnhwɛ wɔn so ntete wɔn mɔmɔ mfata Christ ansa na waba yɛbɛbu wɔn nkonta nyɛ dan nyɛ nkonya ɛna yɛattention wo project ɛbɛyɛ no wɔasɔ no mmom more ɛno nti na ɛsɛ sɛ yɛkyerɛkyerɛ no ɛno nti na media no the role ɛsɛ sɛ play ne sɛ ɔma education no dɔɔso ne yɛtumi educate Ghanaian public sɛ bɛyɛ a ɔhaw ne amane a yɛnam mu no yɛnyɛ yiyɛ fam deɛ politicians yi ɔma fam deɛ no na yɛbrɛ ɔhaw no ase so obi ka kyerɛ sɛ politicians nko a na bɛsolve Ghana problem ɛnyɛ nokorɛ we have a role to play okay na maybe role a me play ne bi ne o ɛfiri sɛ ɛnyɛ politicians nko a na montuo a na ɛkriti problem ma system no okay abusua asɔre enipakuo nyinaa bi ɛne yɛn wrong decisions a yɛ making no ne nyinaa no are they up to ɔman no problems wow so we have to lessen it wow yes me body guide in it ye wudi busan time bia na mkuta prayer prapra me fie okay ndu twam na de rubber to anama frew say bo modern na fa rubber ifa koto ba bi ese so de koto yes me enye environment no kama we nya aban wɔ na fam die me nso wɔ ma fam die mom yɛ nwo enti nkwara nyina obi atwam asa na me kyerɛkyerɛ wo ya nso ne kwa asɔre asɔ ne die ɛwɔ hɔ yɛbɛba so okay na mmom sɛ wode w'ani to so sɛ asɔ na ɔkɔ no akɛkɛ ɛma ohunu ne sɛ so ohunu no ɔnyɛ ne sɛ so ɔyɛ a ɛno sɛ nkɔ ne saa okay enti education no yɛ very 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 important aveni etoso bio yɛka sɔre a na sekyerɛ ne the gathering of those who have been adopted by God as his own children through the cleansing of the blood to represent the kingdom of God on earth. Wow. Bidi kyerɛ mu a enipa onyankopɔn ba Yesu ne nam ne mogya so agye wɔn atum sɛ ma nanka baby efure no yɛmfata saa okay adom na diaboa yɛm ya bɛyɛ ma mogya bi adware na ɔde mogya no adware yɛn ama yɛ nipa kronkron sɛ yɛnsi na henie na namu ɛwɔ asase so ɛne ne efure ne church papa sɛ ma wo kan nyinaa no how me nti ase o yɛbɛba so endafei ɛsɛsɛ ehunu botae a enti wɔdasani bia wogi Yesu di a ɛsɛ sɛ wodo ho don asɔre ma me nka nkyerɛ ɔmanfoɔ sɛ ɛnyɛ nokora da so bi betimi de ne ho ama Yesu asum Kristo ne nkwa na nyina wɔ bra ɔno asɔre ɛnyɛ possible okay enti tobri bia mfom so be ban sɔre nim na kwan a yɛfa so expose asafo no ɛne asɔre no ho nneɛma bi wɔ mframa mu a ehu kakra every say yɛtwemu kɔsoro ba fam the only agent of salvation a yɛkɔti a ɛbɛ din so dasani betime hunu onyankopɔn ba Yesu na dwuma ɔbɛyɛ ne kwan ni bɛfa so obɛhunu kwagye kwan okay enti yɛnhwɛ ne yie every say ɛyɛ nipakuo na saa nipakuo no mogya na dwa wondeɛ nanso honam tum bɛ mɔmofom okay endi yɛnhunu wɔn asam kano ne yɛkeka no nwonran saa afei bedu baabi no na ayɛ din wow enunti na amande asanka na ye Eurobi no enti tumi ewo mu se betima sesa nipa brabo no ekofem kwa na ekofem osuma akaye atwetwetwe ehu ahie na menim wo mu hwan na so a wono mu nsam no wonkokuo mu nsam beto abontin sania krisosom de no dabi bibi kura si a no mo ankasa hyefi ka o masem endi ama later they send for me respect won pa for sania ma no okay wonya won say wo mo sani wo no mo hunu say asafo no esa yabusua okay eno so so se yeti ase pa wo mo hunu say aso no your second family apart from one earthly family ni extended family na no see another family of itself enti BBC a wo mo aka sam no sania ewo ho na esesenko obi kura be ya soro ba na nanka be be kire wo no Victory Membership Handbook volume 1 kam be kire wo okay
so obi be ye victory asoro ba ne me se so hunu Hey. Te asore no na papa o chire mi. Na me chire mu no. Enti nya having ko ne mfasodi a ye beji Kristo di ko asore sesi enya. Ara mi ni sa na asore me. Dabi o se. Dabi. Papa sam no a obro so no. I say I am me wonwan because here dey can asore a. Any the way a ya asore dan ya head asi. Ni sede ni model ni sitie. Any task a ya to. Any instruments a egum. Any baby a ya puppet si. Any baby a sheda si asofo sheda. Na kwa da asofo ni bi ho abekọ no aka ne na ato so. Ade bi nsu nkonya no ya na ehu dodo. Nkonya no ya na ehu. Na wo hwe. Di mu so amu bi. Say upa disua ese o ye mfifi mu kakra. Mate wase papa. Na usu be pe ube twere ngoma na unpack nkan na mpa mfifi mu abeda timi. Onye ne ntia na ye se ne ekro nkonya ni bo hu na ye mo ahye. Se ne collar etie ne se ne de bi won so abehwe no wo mo ye ne sa hemfie nkonya no abi de bi achi. Me mpensa. Mpensa bibia ye program am pese me ni asofo ni nyina asa so. Anya bia no me hu funu obi na so wura so ndem bo so betu ahye me so a yete woni nyina asaso so hu ni se me ni agikum no dabi wadi mra hu se ne badwane no Yesu Kristo na suafo ne nam na nipa nhye den hu ni so no dabi santine duru bre bi a na omo kra na omo bisa sa na one hwan gina Judas dia no fie ene ko yi ma asenso dia mo hu se yo no enji ya na yenhwe ni ye nipa bebu anyi wakonya kakraka wote so enu subai awe so for panyia na be de ani di amankoda na wonsisi wo nom esisi serious papa edidi ejo menim say ya ka ya hye sa topic we ase ko no ye beduru da bi wo ho a me pese ye twene asofo a asofo bi hye wo mase omo nso ni omo abusua da krom nim se be de hon komo ano hye bebere di asofo bi achi amoma brabo aye basa de ha adwen kura ne se wo mo de taboto won so sa asofodie ne adwuma nko ena wo nso an ye ba futuo mu nko a na oyire ena katua ne mo dura mo de ye mo hu ye enketo nso nya bi ndi na one ne fie won ma fonfon da krom ye ba ho ha adwene sorry na wo chire mu no aso na ye gusu chire mu ave ya mra botaya enti onyankopon ahyehyɛ se ye gidi a esese yenya ye nuanu agidifo bi a feko bi a ye de ye ho don sawe aso na bakwasam a kristosom efi ase no na eye nkronkro din na omode totoso but on say generation bia wo kwan nyame fa so yi ni ho adi ne aoye enne no ba bia yen ba beduro no ensori no senia esi ekro no entumi nkoba se yebetimi anya bia asoro ba kwa wafa kumase nko aso de be ye ni dinsa yaba ne se ti se wo afiso asafo mo yenya ne ti se bia soame asafo dabi ebasa na ne ne de because Pentecostal assembly so SDO nti nkwanse soame ne de hin ne soame nti yenti ase se babia yadu no sa ne ma no bebem adipa befefadin bebre nia ehia ne se ensese ye makwan ma enipa etimi enya nyamsom fakuo bi titiru kristosom anane akeka no wo bra embramu yen register wo mu no asofo nso yen gazette wo mu ese Ghana ban bono ho so sa ne ma no ho enokura betimi am yenya revenue afiri ho na nsa metete sankofo bi so yenye asori tax no de o man na de ayenti ase no wo de ba ba unpopular yenye ne sa say yemia meba ne direct sembeji asori anakremu na obi tax na emom gazette nkeke mama nchirawo gazette ya ye kan bebre ya sofo krom ntiase yo ye wo asofo ni nkremofo mpanimfo ni bahafo mpanimfo ni nyamso fe ko mpanimfo bebre ho a omu operate freely ye gazette omu ye nhada nyi omu ntum aban nyi omu ntum ma omu tumi krata ena omu operate no omu customers now ye betimi aboa omu nyina no register omu ama district ana say secretary bia minister musi frefren Ghana hanamo they say bibi sa ni a training on
ne ya gazette wo mu nyina na gazetting fee no kura ye beje no afi eyese na Ghana ban benya okay because sofu bia no a on pese ye be gazette na sofu nti fa ne se bia obi etua 15 million per pastor no mo ye 30 a eyese one church wow ada ne yenim sika pesa wo man mu za yenim sika di but yenim pepe ya abuse money sika ho esese ye pe kwan papa bi su ma efiriti memufo ho ba na futuo mu ye de no man ye di konanim ni eji ase ye tutu ayampia se wiase nyina ho kyeraba wiase nyina ho kyeraba de na wiase fo no ye wiase nyina ye no kresa ho kyeraba de wiase nyina so omo nte okwa they are doing something about their problems why can't you solve your own problems na tutu ayampia se ho kyeraba wiase nyina bitete amanyefo no bia no mama yare kura esa no mu semi breakfast I don't know. It is time to solve problems. Yes, problem is meant to be solved. Yenti mi nyan hosa. Na ko yan yesi of Britain. O ga so mutu odin say yes problem aba wiase ba wianti no ano ne akanto kan say jan hosa ne yeko. Na problem wu e de beba. Hwe ndura say o ma me were huwe pa ntokwa ne ade hey enra jubedie. Yesu ti ase nam me were huwe o. Afi beta me wura ho saade di so atata se Ghana pa ye bobo sure baba de ekwas na me see videos ni pictures in the mogu ho eya sam kiti o baba yi mi ehwe tobe Roma me wura ho ase o baba ti ase na mu ye me ko so ti ase na mu nya sam kiti wa afi ye be ko butai no so no meet num na ye nhwe na tiefo no mrem tiefo no so mu hia me pa okay mamenchi asenfo eti mi nyina mecheche mo modofo na ekase mi asen ni o okay akamfo busua nwotwe no wo mo edem baako mi asenfo wo mo yeketua bi wo mo ndoso enso omo ye niema akese pa asen ni a won ko school kura ni nyana kra chesem ano no because me hia mo abakosem pa wo mo hu jeje mi asen ni na ene say asori bie ni owie yase a enipa be mu nyina betena se akosi awie da eni asori bie sa owie ase da ebi ba na omko bi okwa anya owuo dabi bado obe firi mu akọ eni ma nipa firi mu nso dọọso awade akura wo ho ena entokwa ebesi mu sempanimfo no bi ana sebi ebi mu di sika mu nkonta mu ne kure eno de tatu sentidua pa wa Ghana nsori mu buruchire nyina sa na che enya sempapa enu ti na meka se Ghana ban hihye ne hihye ye yi a kebe te sa buruchire a asori bia benya asudie se esese o prepare ni sikasem na otumi masoe ya ehwe nsori ne nyamsum ku so ehunu se se ne sikasem tie ne yede tudwa yede to ho masoro ba bia ehunu se title ye offering ye se afie se yesi bu nkonta yempenkuntebu gabi say yempenkuntebu no de aso na shereboto yempenkuntebu esa ya na hadwene ko sanya fe se da bia wo kanea ehia wo se yemfamra na nea ehia wo no won saka ne di yenso onka ho asem bi hunu ene ne aka sanya fe o dabi it's not fair enti no yenti asesa ndi obi asori gya nkyere sa asori bi ye papa na nye papa okay if se niam mani pa gya nsori no edo supim na mum ne hia ne se asori ne nye kwadwofo a wo mu bema won dawubo ho adwuma sane ansempa no beko abodawuro a kire ne pa Kristo di wo mu ye ene hia se nipa gi Kristo di beka wo mu ho na ntiremu aba no eho ne hia na emu nye wo mu egyaye obi okura sane aketeche kan on gratefulness eba me na jai wo de asori sika behwe ne suku nso ne bibre o pa ebi hwe nkofo suku ebi di bi tu bi adwumam wo wia afa bedu ba bi no obeka kire o se asori bi asidan a efe na mo de mu hie suku dem no wagya mo ho no kọ nso ne yere fi se mo na mo bo no ahoka enti ye hwe botaya anti esese ye kwa asori na afa ye hwe mfaso di a ye kwa asori esese ye nya we nyina mebu ntot me nkeka ni nyina can because they say free bed last week ngoma be say 5 as say na ya twere
nti na na de ye ngoma na so ye di ho kakra na bende na mesre wonmo a katachew se ni wuo no ne ni wuo ne adom hwe ne yefi se nipa bebre wo ho a ne papa no wo ye ne recording ne ade bebre be fa so de ayeye piska kakra na ya wo mo hwe mfa mra kwan so mfa piska wo ne nyina no ye de ne egu akwa mo fa ngu akwa mu na mo check na mo hwe fi se we ne awbo no sesi akra no so wo de no nko ato yi so yiska emudu ne di kan say Asorikrono, it is a specific command from the Lord that everyone who believes in Christ must belong to a local church. Okay. And no one be too much. Ya kenyina ye sie katache wi ameba beto aso. Me ko leave. Wow. Madam. Okay. All right, Hebrews chapter 10 verse 25. Chokonkona kasimbi. O say, mamunyai mohomo hunshemu sanya ebi muguso ye no. Okay. Mamunyai mohomo hunshemu. Eyo she. Okay. Eka usitie ho. Onyame nim ne enti a okonte kro wonko a wontimi nte wo ho se. Wo som no ayo nkwaje ho adwuma akosie. Okay. Enti se bibie ba wabrabom na eya ma asode a wokro woni mpanimfo anya haw wonso a wonye wadwene so obedwan foforo bi na watimi ato a nkwaje adwuma so na wo de saade mnasepo atifia. It is very dangerous for you. A true believer should not do that. Okay. It is a wonim sa sorokono a wokro no sintidua no doso baby aduro no aje gon untimi ntenamu a Kristo som sane na ni wonyam te na nti so som aka pe baby foforo bi kosom. Okay. Edin adeda so ne nka hwe. Baby. Heaven ye ni memenda kwanhwefo modwosuo ende ni assembly se ende ni Pentecost. No. Eda ye bedru ho no. Ye nyina tarifita ni ogwama no di moja no to mo asasi so no. Endo nyame nim. Enti Pentecost victory wan ni nyina yebeja na asasi so akọ. Nye name no. Dabi. Okay. Dabi. Enti na yamia yani anya santi ase no se eye osha efrasafo awurade ho ewo ho ma obia wagi Yesu Kristo edibia se you can never worship him and work towards your salvation in isolation. Okay. And it is a must for you to belong to a church. Yeah, the best tie questions. You better ni akeke kano. But I know and say kwa so na ni enkono. Enkono. Emu ba ko ne ahwe. Ti na fi abehwe mfasode no sumo de o. Na papa mfasode no kra de ehia pa. Ase se obi ye adwuma o fe mfaso. Mfasode na de o. Ati God o de mfasode no ba ko bi wo ma me. Bi wom hwe Yesu Kristo so obeka ye asuafo no kra bisa no mfaso ho asem. Yes. Faso ben na yedi wachi ye benya. Nti undumi nkan kirem sai mude mo sori a na wade enti na mo ba sori na mo sori a yi enti na mo ba na de enti na mbra sori. Ye heaven no da nchene a eno so ye mfaso de afiafia ho. Sa na mbetua tight ya be betua yi na mami bewu na menya nipa mekere do a na pese o kire sei. Papa. No kura de ye kan ye nyina ho atoe. De nyina de do. Na nipa yi mu bia anim. Na unu sa asoro kura mbom ho modin na mo kire do kire mu nu a. Yes. Eyi ato no a eye platform am betim de preach. So bu on kwa asoro da eyi ni ti na obae. Na papa onim se obi so kura wo ho a. Otua ne toye bibia kama. Bi wo kura yi to bi. Wo default ketua bi. Oh no mayi ne mu. Yetimi gina so ka se. Enam se ebia wanyesi. Yadru ebia bosome no etoso edu. But watua ba bisi bosome num. Me ensa aka no nya ntua yenti no. Yentimi nya wasade ma. Na me ensa ne yabisa ne nti ontimentua. Hey, asem wo yadimo. After ketesho ayi. Won se ne o mu ne se. Won sem ka. Asori ye mu ne beba asori ye ne ho nhyehyɛ. Okay. Ade bia wunya nipa wo mu adwene mu do
na omunim dia obetete wonom ade adwuma na hye won sase on betuma ye ne yie ne se wunyanya nipa ompompon so aduru sa in criticize ministry no yes asori mu yesa you destroy the church. Wow. Because ukofo obi so nkoye marriage counselor welfare committee onukwa na wade yenye onim hwe ne num kasa basa obi be waria no mkoye counselor to sintidua obi anya ye ya committee ahia wakasa bumbum eyesa ne nyina so gisi ehwe ezesa hwe enipa ho adwuma no wo yeso onya buo ma nipa no wakasa yie twakonkro sei moma mo kasa embranyam da enchin wo mu na mahunu se ne mbosi abua obia ense se koba se enipa no bibi ha wono akasa no kwasem ne me de committee fo ndem no mu nchema ko hu pastor na pastor no nko age adwuma na ta woni ase na ntiti wo mu yie mu mu nyeni nko abetumayo me say aka 1.5 years na 40 years me see for mo. Wow. That 40 years no me di ne me marriage 30 misira mo monya hyehyɛ ba papa ni how e be said be ti o papa 30 road na ba wo be last ball your friend carry ani ayeka ani carry o be nya abade Osofo Mesabus me ya wedding CCC okay Bishop Ranford one was sponsor my wedding okay papa no okay Assemblies of God okay yes papa no na woye na mesu be panyum on time see abo menwum no ma ye jame komfo wa mo menwum a ade na communities bi so sa da ja woye ye tie wie no obafie me di nkomode ade so mami so ne first born or po by friend carry na msum pe be ma okay da chesie di ya asire sabade ado so na oba no wo be friends o se carry no so karim akomko akentwa ho oba eti we de ya bia din ye benya bre sa menim se ene na wotwe de na ya duru bunu mu ti ene na wotwe de ene na wotwe wuja me hawo da papa me kura me ma wo ma wuja ba che se sa bre na sa de bechi nti ye kura no ye di abiri o ye kura no na ye ni abre na ye ni abre pa ti abusiafo we de papa betete ade no ani hwe ukwa asori amfa so be na onya free so ene papa kan asem bi wo ho se wo mo wani amaso a wo be fa ne tra se yese o teacher ni wakatua e wo soro akwa bi asmo ke no se na soro no mi manya ho anko akatua no me kwaje no kwai e wo so ye fa mo obi se fa kokoma obi ndi awusiafo die ntia ye ti asori die ntia ye wa asori no mu die sesa wo ye ene papa ma ya tini pain se aso no enye dan no amosi no senka asofo bi te sasem we ase a kasafo ba ho kire no a obeboa na sense odi sika be kwa akotonkonya tofu adauma ma menchia mesofo panyin apostle Emmanuel Niako echa eja enam so na bi hunu wo aso wono so mesofo panyin ma wusia panyin okay na fe wo wura bi nso so wa cha friend no masantwi onwe okay wo ye adwuma ma me ono so so bo me pa na wo hwe ne na me ka asi bibi so se Yesu asuafo no busan se ye no nam yi adie ne ye benya e wo twere no Matthew yes endu visa sasi so nipa modin mo wo ne o ye no won hwe kwan so benya katua pa na nga wona benya nkuranhye yanko ahoma no so papa bie niema so e de akere na afei na yebenya bre after say nyame ye yadoma ebesie keteche wo no yebedon semi musu kofi say unim mebesa wo ti asore kwa ase wate mebesa wo ye sofo a wo ti die ntie nyankopon afre wo so wo ye sofo wo ya asafo ba yebe kire wo kwan ye sese wo fa so sum nyankopon na wo nyam fom so mamenka no krenkyere wo nyame nani nya kwadwofo ho ti se wo do time nyina ye me kwa asore
na wanya adwuma obiye hiani amenka no krenchiro na hia nso ne na mo nwono uti anyi ya o heaven kokora bebo enti mi pa chaw ya so pa na me ne papa series we na ya sha ase no ya sam kese na ye bewie no wo ye sofo a obeti wadwuma ase wo ye asori ba obeti wadwuma ase ade ye me ya pa ye sofo a odwene ono nko a ne ne yere ne ne ma ho obi ye sofo ketwa bedi ne nasisa ne pakro na brabo bewie kire no na ode kro no ato no so ya sam kese 0551931931 yɛmfa sida ɛma 21st clinic nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena no pa branches no ɛyɛ dum wɔtwe sɛ wowɔ sciatic nerves ɛho aba asɛm woto ase twetwe mu a ɛyɛ 0540 311 311 0540 311 311 ɛhwɛ adeɛ no ɛhɔ ɛna kumase ɛwɔ mampɔn road asɛm na making wode kɔ ɛhwɛ overseas wotra afa radio hɔ no ano a wobɔ sɛ 21st clinic ɔkɔ na kokogye ayaresa omo ye expert o pain ho me ba chaw wodi ni ba bi afra mi free nana pogum me ka se free kronom nana ma oni so kakra ma me wai tafe adame ka tere otane jekum nin sama odi je ye tie ene tie mrantie ne dia mrantie ne kwi opene yokum ede na wo tro ede genchirima na woni fa yenye na futu ne nyansa na dwempa ibi kafe me srew ehia me pa da se ngoma so de watwere mo menim se dakro wo se papa o ngoma no o ma yensa ka bi wa ha obi wo obetimi ababeto efrunania bie wo de wo efrunania bio ye papa bie frunani Sompa di asembebo Tofiakwa so di asembebo pa bo uni abe ma jeje ni ndrodra franchise adikele ti jobo amene post ni die nwe mama jo ibo na sna na yaka snya ko pon kan no nchira no na papa aranya ko pon nchira he asama o kan won what bie ni am yon say se yemwa ye wasi abua se nya asonda ne na tell o say bible so ni pebia na asonda na de obese ni pebia on so be say no ye o so evangelist panyi bi obeka say ye mfa solicitor mo asolba ene de papa mbacho so adaruma wati dio ye de bua solba na me ka say ene na o katacho be ma ni madam bi kana so na say senka ye timide voice Emma Nancy to me the nyansa ma kama jikata chodi no se nanso minin se dia papa kan no pepepe mate ngame be man isi anamu se etoda nwumre na ote wona oti oforisu a hu se spirit a ewo papa ne mu no ebi wono mu ya ai oforisu me bona baso na me nhira no papa bo adwuma papa na tu se sika no won fa mai aba waka asem no na ni coach ne fe no mo no asamo ano ene wo wusu no okay bi ba ja wodi ni ba bi afra mi free oh hello ya so mi ko fi ya jema okay hey coffee ba jo ma minti o so me de ade ba ko a Nese wo ne papa nyina ne senka onpe office na ye no se ye sori a ya ba council ade a me no it's no pa Elise me bi Sompa council mate na se ono ko pension adwuma ma na be yaro no hwe obabol man no otu yefo ba jo udi ni ba bi afra mi free. Oh, me casa free boko. Hello. You know that the abaka in now. So, ya fa she prince. O fa sore na se akoda ko be ni han ti to wo. Ta ko yan ti wa o na e bi ya. Ni na ka ho. Ya fa sore ti to ba ni wo ni na so bo. Ni e ta ni ma ni na so. Mate onim nya wotre. On say. Amotre. Ba jo utie me. No. Temenka. So
Sɛ utie a usade no ɛyɛ series ye bɛba so. Dia ye ka no nkyerɛ sɛ, unso say asɔre no ye nipaku ahyia. Na nipaku so hyia ye wo ba bi o mu hyia. Ɛhɔ ye hyia dem. Nansɛn na amokonfo si omo dan. Okay. Na omo aboso aka so omo befiri o. Okay. Na omo na so omo tua sika bi be se 40 million. Okay. Edimane a oboso no. Enchi na asɔreba bi hu akyere no. At that particular Sunday no. Emunu hwa na mpanifo ni hia na omo chase ka no mienu se omo fa ba company pa no fa solve problem. No omo suspend the payment no. Enchi I did the payment. Sebe ya omo betima boa na omo twesan ye. Wow. We are not saying say edan no hu hia konya no hu hia, but nipa no na ya sɔre no. Me da se. Ye benya braba so papa. Ye otamo. We series ni ahas ye no ba bi e de be kwa akɔwie no. Ba jo wudi no ba bi afra me free. Hello, me dini Abubakar Swala me kasa free United States from Nanapia. Okay, mami ntio. Okay. Nyan Sunday Bible na kasa le TV holo. Asane ba jo to wase. Bible ne nyan sana kasa na to apostle Tofia de Kudi onye ju to fe. Just the deal the perspective ya obekile ho. Bakele ho. So kind of kure no bi tinche ya wo so after you kind of question ya na high and kasa. No person na to pe wo ka tire. So as we been afraid to see one tiasie. What chira wo so wadwen me da se. Da jimai o ase ho. Papa na o ase ho no. Also watch ya o da wase. But so wudi ni ba bi afra me free. Bibinti. Hello. If I try me ana. Acho e wo eja. Ambassador 21st clinic ana wabei. National why. Fantastic. Besra mo yare bi a ha obiano for any church overseas. Okay. Dr. Brothers Foster orona ebehwo ama ohu ato kama. Okay. Masin bacha sundwenka o. Enka on so ase o. Wase na oye gas oven papa na de to pan no. Okay. Na ya busa papa say the gas cooker na ode no aduane na etese Ghana ha ya na ye no. Busa say etese why? Ti ase o. Ya ba papa nyima no ansa no akọ. Ti. Na Master Tofiakwa. Papa ayi nsema kakra e dia mai. Once we say a series e sua de. We episode no. We episode 1. Kakra so ati ase. Enti ye nyama papa na next week no. Osa de foforo asa beto aso ne ye kọ enim kakra. Yesra de papa ka no de o se ye fa yemfa ne yemfa nko yenim. Na mwa ya chinyidie de bibia ni ho na emum de enye no memfa mefrem mesrem pi ne emfa papa no konko yenim. Wase Tofiakwa. Wase ke edo gas wa kra why. Me da see. Me ba cho wudi ni ba bi afra me free. Hello. Hello. Yanko adala so I say oyere no makom de wo na si mi si dan. Na uzi ama wai. Hello. Ba cho wudi ni ba bi afra me free. Yeah, me did the Kebedu because I feel calm. Okay, K mami ntio. Me did the American program a program of the 21st century. Title ade ama no. It will be a cheap program maybe. Na say, oh, friend, let's be face my insure. They are making like a papa na insure. Na sa problem we ya ntinama. But every day, actually, margin. I'm not the corner, sorry. Because the answer can say, Obian was soon a mere said what to me. Obian was soon a mere what to me. It is the way that which the past so many of me and me, or mine one, something wrong. Now, Miss Shredder, I saw from see that will show me number one time. Yes. I saw from see that will show me. I'm fully so many see that number one time. I'm sure. And that's it. What for be man? I mean for last call. Pacho, we didn't be a friend if for be a beam, Pacho. Hello. Davi. Me for be a beam. Papa. Tofi. Yes, sorry. Na. Menim say Nyankopon e de yenkwa fam yen a ochina. E be hia wo.
ɛwɔ ade akye bia so nyame ya dum mesra ahoɔden na ma wo menim sɛ pressure no so ɛnso adum nti kakra ya me boss ntiti ade ma me wafa gya anyɛ saa woyɛ saa na ayɛ sɛ deɛ wo ha me bi sɛ ɔm sɛ na no meka sɛ mekyerɛ wo ma hene wɔ ha sɛ yɛn nyinaa nim sɛ ade a ɛnyɛ na ɛnyɛ nti sɛ woyɛ sɔfo abɔ yɛnnua bɛyi a wɔwɔ kwabiɛnyɛ womfa ne sɛ lɔyɛ adwo asafo na ɔkɔgyina asɔɔ dan mu ɛyi quotation sɛ ayi bɛtɔ me nifa hoahoa bɛtɔ pipim do ha na wɔwie na asɔre nyinaa bɔ agye so na mbisam sɛ nti ada no sɔfo ndeɛ na ɔpiri kyikyerɛ no yɛte asɔɔ dan obi yɛ adeɛ tia ɔman no nhyehyɛeɛ sɔfo suru sɛ wobɛka because wɔyɛ mpi baba yɛmfa nsi awurade nka ho nyankopɔn nhyira wo na saa sɛ woyɛ ha ase yi no ɛde asɛm nam na ɛwɔ sɛ yɛsua deɛ victory outreach foɔ nyinaa nkanka ne asɔkɔre mampɔn branch ɛhɔ deɛ mɛba bɛsra wɔ hɔ because sɛdeɛ hɔ no wosi ka wɔ masɛm office ama me wɔ hɔ fantastic but your office no aya munya baabi mami o na munya papa nko na betena ho mehwɛ so na ho na me so betena okay apostle poko